Awaregu ahorow nsia ɛwɔ Asantefo yamammerɛ mu. Na didi kan no yɛfrɛ no siwa. Siwa no ne sɛ wɔwo abaayaa ketekete anaasɛ mpo ɔbaa fafuro a bɛrima bi tumi ka sɛ ɔpɛ sɛ ɔware fie hɔ nti saa abaayaa no ɔpɛpɛ sɛ ɔbɛware no abaayaa no nyina. Nti ɔne abaayaa no awofoɔ yɛ nhyehyɛeɛ a ɔbɛboa ɔmo ɛwɔ sika ne akɔneaba bebree mu ɔmo ahwɛ akora na onyina na wabɛware no. Na ebi wɔ so a na aberanteɛ bi so ebi a onimadeɛ anaasɛ onimadeɛ bi yɛ boro so na ɛyɛ ɔbaa bi so awofoɔ fa ɔmo so tumi ne bɛrima no awofoɔ kɔdi nkɔmmɔ sɛ daakye no ɔmpɛ sɛ nka ɔware ɔmo babaa ne nyinaa wɔ hɔ. Bi wɔ so a na nnamfoɔ bi ɛso so hunu sɛ ɔmo nnamfofa ne ɔmo adwuma ɔmo yɛ bom no ɛsɔ ani na mmom ɔmo te a ɛbɛha adwene ɔmo tumi ɛhyehyɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba bɛrima no ɔmo babaa no daakye ɔmo ware na obi aboaboa ne yɔnko kɔpem sɛ bɛno no bɛtumi anyini na ɔmo nyinaa no ɔmo aware ne nyinaa yɛ ɛyɛ ɛfrɛ sɛ asiwaware. Na nanse saa de ne yɛ atwa mu firi sɛ bi wɔ ha tumi hwɛ ɔbaa naa no wɔnyini wie a ɔse ɔmpɛ bɛrima no bio. Yɛn abrɛ su no mehu sɛ nkurɔfoɔ ɛtaa hwɛ mmaayɛ bi kɔ nursing training, teacher training ne university afei ɔbaa no so wie a ɔsɛ ɔnware no ɛno so yɛ akɔyɛ no ho te sɛ asiwa no ɛwɔ yɛn abrɛ so. Nea ɛtɔ so mmienu ɛyɛ awareɛ. Awareɛ no bɛka no borɔfo mu debt restitution anaasɛ bi a debt replacement bi saa. Nti sɛ bi a obi de ka ɔmo ntumi ntua abusua bi de ka no ɔmo ntumi ntua a ɔmo tumi de ɔmo babaa kɔsi awowa sɛ ɔnkɔ fie hɔnom ɔmo nyɛ sika no ɔmo abɛgye ɔmo ba no ɛno saa no saa abere no so na ɔmo ba abɛgyina wɔne ne mma no nyinaa na ɔmo fa ɛde kɔ ɛno so yɛ awoware a ɛwɔ akamfoɔ mu. Foforɔ a ɛtɔ so mmiɛnsa ne sɛ yɛwɔ ayetɛ. Ayetɛ no yɛ ebi ɛbɛka no borɔfo mu replacement wife. Ɛno no yɛ kane no sɛ ahɔhoɔ ba kuro bi mu na ɔmo pɛ sɛ ɔmo tena hɔ a ɔmo srɛ asase firi ɔhene no hɔ na ɔmo baabi tena sɛnea ɛbɛyɛ anka bɔbɔ bɛma ɔmo ntam no ɔhene no anaa n'abusuafoɔ no bi ware firi ahɔhoɔ no nkyɛn. Bi wɔ so a na ɔhene ɛne ɔhene foforɔ ɛko ntɔkwa na afei ɔmo nom asomdwoe apam a ɛtumi ma ahemfo no ware firi fie na ɔmo ne ɔmo ayɛ apam no mu no na aware no ayɛ adansedie sɛ asomdwoe wɔ ɔmo ntam. Nti sɛ ɛkɔba sɛ saa abaa no wu a yɛde ɔyere foforɔ kɔsi n'anan ɛwɔ ɔhene no hɔ. Nti ɛno na yɛfrɛ no ayetɛ no. Ɛna woyi ɛno firi hɔnom a yɛwɔ deɛ ɛtɔ so nan a yɛfrɛ no ɛyɛ mpenawareɛ. Mpenawareɛ no ɛyɛ sɛ bɛrima bi ahyia ɔbaa na ɔne no akeka asi ani na afei ɔmo twe mpena. Bi wɔ mpena no ɔmo tumi twe a na afei obiara hu nti na akɔyɛ te sɛ awareɛ nanso na ɛnyɛ awareɛ. Ebi wɔ so a ɔbaa no kɔsra bɛrima no na wagya ne n'atare baako wɔ hɔ ɔkɔ bio na ɔsan gya deɛ ɔde kɔɛ no hɔ bere baabi na afei ne ntare nyina gu bɛrima no dɛm na te sɛ ɔne bɛrima no anɛte a ne sa. Bi wɔ so a na nyinsɛn akɔba na yɛapam ɔbaa no afiri fie na ɔkɔ akɔtena bɛrima no nkyɛn. Nti ebi mu tumi tena mfie bebrebe ɛde wowo nanso na ɔngyɛ ɔbaa no ho adeɛ amammerɛ kwan so. Ɛno no yɛfrɛ no mpenawareɛ. Wohwɛ nansen kuro akɛse te sɛ Accra saa deɛ no wɔ hɔ paa because mmarima no pɛ mmaa na ɔmo ada free ɛna mmaa no so pɛ sɛ ɔmo tena dan mu a ɔmo ntua bill bi a na ɔmo nsan tua dan ka. Nti asɛ mutual assistance form of asetena no na ɔmo atena no yɛka no borɔfo mu cohabitation. Nti yɛwɔ cohabitation bebree wɔ hɔnom a ɔbɛma na ɔbaa te sɛ awarefoɔ nanso obiara nware ne yɔnko. Obi wɔ koraa na mmaa no ahyɛ kawa nyinaa nso ɛno na yɛfrɛ no mpenawareɛ. Deɛ ɛtɔ so bi mu yɛ kunaware. Kunaware no kyerɛ sɛ ɔbɛrima wu a ɔbɛrima no ɔbaa ware no ahyɛ bɛrima no wu a yɛse kunu abɛyɛ ɔbaa no na nti na yɛka no kuna. That's getting another husband will be very rare. So something like husband scarcity na yɛka no kuna. Na sɛ ɔmo nyaa aware na nkasa na ɔbɛrima no wu a yɛfa sɛ aware no dɛ so wɔ hɔ. Nti bi wɔ hɔnom a ayi n'ase no yɛkɔsie bɛrima no na ɛyɛ na ɔmo gu aware no. Na busua bi wɔ hɔ a na nkora ni sɛ ɔmo tumi yɛ nhyehyɛeɛ sɛ bɛrima no a ɔbɛdi deɛ wawu no adeɛ no sɛ ne nua bɛrima no sɛ ne wɔfa ase no yɛma no aware ɔbaa no na watumi ahwɛ bɛrima ne mma na ɛwɔ aware no ase no. Nti sɛ kɔba sɛ ɔmo yɛ saa arrangement no yɛ a ɔmo taa yɛ no adaduanan 6 weeks after wu no 40 days ana yɛare aka no but actually 42 days. Nti ɔmo hyia a na ɔmo ne yɛ nhyehyɛeɛ no
sɛ kɔba sɛ bi a ɔbɛrima ne mpena ware no so a oni ho kwan sɛ ɔka ɛwɔ sɛ ɔkɔ so abɔ na kɔnhoma tua ne ho ka nyinaa kɔpem sɛ apɛ bɛ so nti ɛduru afihyia no yɛdi afihyia no bi a ɔde declare sɛ wɔnware no ɛba saa ɛwɔ sɛ osum no bi wɔ so a otumi ka sɛ ɔne na ware no nso ɔne ne nkɔtena ne dɛm te sɛ ne yere na mmom ɔbɛyɛ n'ahyɛdeɛ sɛ kunu nanso na ɔne ne sɛ bi ɔmo nhyia nna mu ɛno na ɛyɛ kunu awareɛ ɛna deɛ ɛtɔ so 6 ɛyɛ aware paa no kyerɛ sɛ ne papa mu no bɛrima no ɛne ne maame ne ne papa ɛna ne maame nua bɛrima ɛne ne papa nua baa na ɛsɛ ne wɔfa ne so a ɛbɛkɔ ɛyɛ ɔbaa no soso hɔ na ɔbaa no soso de ne maame ne ne papa ɛna ne soa ne wɔfa abɛhyia na ɔmo agye aware no nti ɔmo gye aware no ɛyɛ nsa a etu wɔ so no na ɛkyerɛ sɛ aware no asi na nsa no ɔbɛrima ne papa na ɛde ma ɔbaa no papa nti ɛba saa na ɛsɛ ɔmo agye aware no nti ɛno na ɛfɛ no aware pa akanfo amammerɛ mu no sɛ ɔbaa ne bɛrima tena ne mpɔmɔ anware a te sɛ aware pa kwan no so no sɛ bɛrima no wu a still no ɔbaa no ɛtumi yi kuna the only thing sɛ yɛanyɛ no sɛ kɔyɛ sɛ aware ne kɔyɛ te sɛ mpena aware a because yɛnhyɛ da nware no sɛ bɛrima no wɔ yere a yɛmpene mfɛ da mfa baa ne medi anim sɛ ɔmɛyɛ no dwadwam na mmom kuna nhyehyɛ biara na ɔbaa no bɛdi so na ɔmfa ma nnipa mu nti nneɛma ɛwɔ sɛ kunafoɔ yɛ sɛ odware mprɛnsa da koro ne ntare bi a wɔ sɛ ɔhyɛ no na ɔhwɛ ansa na ɔto agu saa ne ma na kunafoɔ yɛ nyina ɔbɛyɛ bi na mmom ebia yɛn nsosɔ so wɔ nnipa mu sɛ ɔbɛtena hɔ sɛ kunafoɔ ɔbɛtena fie no adi kuna no ɛberɛ a ne yere no ankasa a ɔyɛ ne ho ade no bɛtena badwam na mmom asante amammerɛ mu no deɛ sɛ obi na obi twe mpena kyɛ koraa na yɛtumi frɛ no asew obi na obi ɛwo pɛn a yɛtumi frɛ no asew obi na obi ahyehyɛ wɔ pɛn na nkurɔfoɔ nim a ɔmu tumi ɛfrɛ asew a ɛsɛ ɛkɔba sɛ nipa korɔ no bɛrima no wu na so ni ɔyera no ɔte aware ɛsɛ deɛ a saa mmaaya no bi na yɛtumi firi biara ma yɛkɔsrɛ no ma no bɛyɛ kuna ɛfiri sɛ bi wɔ hɔ no ma bɛrima bi gyina pɛn a waduru abrabɔ mu no so yɛkɔba sɛ ɔwu na ɔni yera bi wɔ na ayɛ ne wuo nti ɛtɔ da yɛtumi srɛ ɔbaa ɔne natena pɛn no ba bɛdi kuna no next time meba no mɛkyerɛkyerɛ mu process a yɛde ware